interview we so ani ji ho a bo modi aso beko YouTube no search for Bonesman TV like it subscribe it umi subscribe na so a adoma keto be ba nchen na waboso no select all na ade bia de betu obi an wonsa atimi akabi bo modi aso be sanso a share. Alright, abusia my mama nyina akwaba biem enfamra the Bonesman TV. Media in the Bonesman. And your first time I hear video so make sure say oba like it, wa share and wa subscribe YouTube Bonesman TV. Wait me so a share na do adwenkyere ato ase na yahwe na aboaboa yen. And baba yetwen enkomo me ne mama bi wetwen enkomo na se na medi kan no me se wo hwe obi atetenam na wo hwe ne obi koma no hu se sabi so won na wonsa na wutimi sorry akoye adwumanya kakra to ho a wo se nyankopon ene wo adi ne ye ene nkomo amba yetwen no me ne me maame baako ana eba yetwen nkomo na ne a wokomu no ne a onamu no yebe pese oni ebe share na yenso sabi emo bia e wo ho bia betim de aboa no na yenso so ye de aboa no anti mama ha me ne be twetwe nkomo maame atsen hakwa bacho ye me hoye bacho din de sen bacho mi di Felicia Frimpomaa Felicia Frimpomaa mama wada roma what do you feel bana menya be 40 be won shiranka unfie no menim age pa mo de wo me ba me bisa ya mo me boto be 40 ti emfani so be 40 years yes na wada mo edi adwuma ba chawa me pam ade me pam dwadifo ntare but ade bia ade be ma me se me pam bia metumi apam apart from me man de metimi pam ti mani ma de waya de ombe me ma de na won shiranya do me ma de minimum bia okay na wo ma pacha me wo ma mienu na kama wo fo bata se mienu aka ba bi na aka mienu o sa ti na wo ma fo na ala no mu susa na wo mu na wanyo mu ana se wo mu nyiye na se bi o mu frim o mo anyini ansa bi ba ko de me wo no no ofri mu o a ba ko nso so me de ne ba afiansa but wanyini anante na me wu bia so ay operation o mo ye me ja se me yem no o ma ye operation for ena ma wo no nti oba bia oba wo bia no me operation enti me yem no se o ma ye me for aya wo no nti a ti me no we de ne ginae mienu no de ohwa awo no munyina panyini ni we na panyini na chini na chese menya afirem kunya ba akoka no ma omo abeye mienu na mayumi se ukunu wai sese adam me kunu de wo firimu eja me dada na mra na ye wo hokura mpo no na woni me nchen na me ne me maame neti se wo ho anu obesram kakra na okoba se de wo firimu amana ka me nko ane nkwala no tingura no na hwe me pama de ne kakra na menya bia ne de bia tutu aduane adi eno ane ye enti say de matimi aboa ma ba ko SS2 na ba ko so JSS eno me pam kakra ya wa kanu ba na makase wo momboa me kakra na omo atwen bia na matua na kakra bia 10 20 series sa ko sise metua wie sa kakra na ye de tia fa na mote aha ya shop ana aha ya den ana me born se nke ye shop but ase me ni ba bi danti no aha na me ne nkura ni nyina da aha so na me san tana pamade me sori anopa na me pagya table ni di si animu ha na mapamo anwumre na masesa na me na guda no yasen ada hwa nti wochira sabi container bi mu na moda me pa cha container no mu ana me ne nkura ni nyina yeda na container ne se me hu se ugina hu se honom da onzoto emademo nzoto de tokese pa e bogu demo de nanso asese de di bedi di kura den ni eti anya bi akura container na fe yesi anya bi asan twetwe school fees nti na ma se de abrabo na nye na fom kura mame de pa na msa su kura nti na mama kati miti no so sana miti na maye na mi wonwi pa kama
nanso enko yie ma me ntina matwa me tia master sina wa o hwɛ sɛ de ma yie di a na otum sɛ abrabɔ no ene me nko yie ha sɛ mehwɛ wa mehu sɛ bi wadi dem kakra ade a yɛde wo wa na sɛ ɛbɛto wo kwa mu mehwɛ a edem die o ma amfa nwome o mo wo me ma menya bɛyɛ 10 to 11 years mu hɔ na 10 to 11 years no me nantie mu me kwa na me hwe ase eno a ne besi nne ne ye nhwehwemu ye ko hu sɛ na mame bi tie fie a wɔyɛ ne sɛ me mame abusuafo aton me ade ama no na wonya me a wɔyɛ me saa nti ko ba saa no na kyɛ sɛ besi ne ya ye bibia ese ye ntumi mantumi ansɔre anyina me na so biem ɛna me sɔre ya nyame ayɛ madoma matimi awo anya mienu Uchirma sabi meka sɛ aduro bi no bi ato saa na ɛbɛyɛ ɛna besi na mintumi ma me ho so biem kura anti mame bi sɛ wo dam die wi ana wubu wi mu no ɛno ana wo de ɛwo nkrafo no mpachan sɛ mame wo no de na ɛda so wɔ hɔ saa ɛna me de wo na oni be ma ba ko na wo mu nyina mpachan na sabi be ma no so asan frim mpachan unse association na me wo mu ntino be ma na wo fo na mpene sɛ obɛware me na ɔde me akɔ ne fie na be ma no de ɛnam sɛ de na metie bia ɔpɛ sɛ ɔne metena enti ɛyɛ ɔtaa ba me nkyɛn na ɔkɔ saa na ɛyɛ kakra de awo nti wanhyɛ da anya me ho ade ɛna wɔmfa me anko na busua fie nso so nanso abusuafo no de nim sɛ me ne nete nti ɛwɔ hɔ a yie ba metumi kɔ hɔ saa na akɔyɛ nti ɔmo de nim nkwala no but ɔmo mba ha kora ɔmo mehwɛ nkwala no ɔmo mbisa me sɛ ne ho te sɛn ɔmo adidi en no ade pam no yɛde wo wana sɛ ukosua yɛ anaden me pacho me kosua me mama boa me sɛ me nkɔ vocational school enti me sua ade pam kakra ase me sua ne ma ne kakra nti sɛ de ade pam no na me de yɛ madwuma but me wɔ ne ma bebre wɔ a me nim yɛ ka ade pam no na aside ade pam no dem bi na wotimi yɛ sɛ first na yɛ wɔ ba bi a ti ben school na me chibu fruit kakra na me de ama obi na odi chini ema me ewo school wa nti ye ndi omo mpon kra na asa enu saa ne mere nyina so mesua bi ka ade pam no enu educational ti na ne ma ewo school mo bia no na metimi sua bi unrest na chabaks ansa na handle work ti say needle work enu so minimi ye bi so na maye hye hai saa net we no okay hospital for the use. Okay. Oh, that net we say oh now koda hospital. Omo de shouti. We ugo tu beton ana wa na we ya na. Me na me pam bad net na me twa ne be. Enti we no na me ye ma nurse for ba say omo yi madi. Aden. Ase me no omo na ye adwuma saa na ayi wan ho penkwase bi poye wo hoi. Me ba no na we me be free me feature no mototo na me nsa we ebuye eti me nsa we ebu sa na me ko dem be 4 months na still na crowd sha unse enye yie ti me ko dem be 4 months na me be no mo se o ma fo obi ahya me na we no o mo de operation ti o mo jai eto wo se mo de twen me a up to these days maka se mitimi de pam tinka minfa bi mra mo si no nti de mitimi ye dadadada nyina na da so kita mi nti na opama regional hospital na me pam no nye we de Sunyani regional hospital mpanfo we de madaroma me sisi wasamba back to the normal life no nti we de mbetimi aboa na wasanfo na adwuma na mfasa kwanya we so hospital bia so a wohia sa net bia na wawo kra na wohia bia ana opebi kra tu a obetima frɛ numbers na ya egu screen so no na afedie
ya lead you na dodo bia ope bia no because if ye papa enye eya nka me hye ba akokra ma enti say maame wadaroma wo se utimi epam net we sa adwadefo ntade we susu utimi pam bi na wo chibo float na ade pam ya eno kwa na utimi ya oh me bought typing so ka ho typing sesen say bia printing and typing computer utimi type eno ma complete nti me wa me set da ho eno me hwe wo like wo school kakra me pa try all say vocational school no say no djuma bebre wo mtu kwa wo yero ho de obetime sua bebre nti me so de ho bia na mpese menya kakra ba bia menya hye bia no na anka ma hye enu nti sa na tie set no de ni nyina wo ho ba kokura mfiri me A4 set egudam a make say ti se be hia metime akofa aba ene de enhyede hia say employment ba ye behwe na ya issue set na wo ho no na afedie ya enti type no so ya de wo ho ye acha no so me ya de ti se bia wo boka se wo bolete we gu we computer so na print mame no me bo gu so na ma print am na say enu no enam say mi sua ne kakra enti no me nya ni nyina nkosi pe enti we ni nyina say nka se mu twa TV se nge ka ho bat ye nsua nuru ho sure nti ye wie school de na ba bia ye sua duru bia no ye de esi ho abata ade pam no na e serious pa na me sua nti na ama me de no na ye adwuma enti se me bo typing no e de agu computer so na ma print de a e de metumi ye Samuel obi hwe na opese obowa e de mmoa pa na obepese we be say free nipa no se de ma bisa de ami bisa ne se nipa hwe mi wo TV so a wo hu se de mesu station sitie anya ade a metimi yakodo nya ade a me yi kura metimi yakonso ni ade se on beboa me ama manya shop bi a metimi ye adwuma nya nkora ne na ye adwuma ne etoso nso no betimi afam se ma metena ya da bi apam we ma me a metumi aye ne saa mo we nyina chi nso me ma no so omuko school nti omo so sua ade omo so ne bibi kakra tisa omo betimi aboa me afam me ma no school hu ne ma no school fees ni bi kra e de adrom me a eno so mepe also ba panyin no or classing me ba panyin de o form SS2 na ketwa no wo JSS1 wa na wa hwe omo afiri omo nkra brem na besine with situation ya that's woman o hwa efiri nkra brem de me ne me maame ba sese eso maame so wanyini nti me ba akro nti me ma ha me hwe me na ha so nyi ba bi a me fidi ye ka ba bi a me firi pa de ye wanchi subinso okay ho na me firi maame so wanyini nti wonti me ma ha mpo me hwe me na me sa so nkula no so school no so nya ho na school wo ha ya na wonti e wasem so betena ha ye bibia e betima ma nkwala no so timi akọ school no enu nti na ma me wa ha no okay ti na ze sa na tie ti so obi hwe me sa TV no so na se bia wo mmoa bi opese wo de boye ne a se me ma no bi kura na obetimi afọ obi ho ka aboa se me ka se omo ntene dia me so ma setira mo ba yedin sanse me nyo obi mboa me a mentumi nkonsuo prapra ne ade ne nyina je so mo wo me nchen enti je se mmoa na eso omo boa me na me de support omo because say ba bi adu na edu ba bi a de ma me niema bi na ma yegu omo nya ntoye bi susu mi gusu a me pam ba sa adwadifo ntale entoma no me ko firi enti ukwere bia se de te bia se me ko tuaka enti ano no bia wo be firi na so munya ntoya na wunya skentria ka na no so ya asem foforo se ebedru ba bi wanya skentria ma me no betimi ayi wa firim ukwa o ma biem okay na se eno so ye problem enti de betimi aboa nse mi won se no dwuma die mo hu se mi ye disabled die but metimi bo me ho modern so kakra nti se on be boa me se bi on be bie mi shop ama me kama o mu tu ye firi asase no so aha wuti omo san tu omu tu ye firi asase no so se e obi abrosan anim na masere di container na si base se aka chem sa abrosan no
omo han ase no ba beye enti ha no esi obi store ni mtimi mpagya container no emfiri ha se su mi pagya mini baby amede ko baby e beda so ye ni bi oh god enti se su problem ba akokra san abeka ho no nti se ya de anka ni mu animu ya de anka de mesra adofo ne se komomo ame se ebia container mbe pe baby ama me de esi kama na omo abo mi sika kakra so de han da na me ne me bank ye dam na anka meti ho so ye madwuma kakra ya na yensa ko ya no ne ese omo so be boa na omo ye container na omo afa ne magum na me de ye adwuma ni nyina ebe ye omo dawroma omo ti kasa yi we FM eso ana TV so a omo nhwe so hu ye mobo emmoa ye na ye watiti semu okay mambisa okwa sorry mpacho am okwa sorry me call Central International Gospel Church Central International Gospel Church ewe ai ba kuniaba na aso no bo kakra mpacho ai aso ndi bo kakra aha e wo ho a je obia betumi anya no ofre mi ma ma bia jiwe na mo mfa nto adwene ni ene de omo ye ho ade pa aha aso ndi Central International Gospel Church ndi on bo kakra aha ana ayi a friend is saying we I don't know how to speak it. Adwuma ya me ye no eno so bi o wa no mo abisa me say de adwuma na ya metumi ye nti o wa bi no mo me bi a sister ana adwuma na for support adwuma ti ya individuals bi so sambo kakra ya sorry for no oh okay nti eno de nipa nyi nipa bonu ya ye nti no sure I was say omoto omudi nse omoso omaye bia ma me okay mami bisa se obia eni hanoma wadwaye wen aha de no kure nyame animu ni meme pa de mentimi nwuro obi adware endware ndi so obi ni ha na sa de sa ana me dware nso me dware wo balanda ya so haya udware wo hefa so say me de insurance ya na metena ha sa na dwo se ni de nti udware wo meka se animu ha ya tuna egu fam ho sa na ti mi wi anansa mapepa ma sa atena nti me de adware ya pa de afi na se me nya ba bi tena nanka ti uchi ma ade san obetena fom hanom obeba ahanom na do nso ana odi nso ni mo mbesi fom anu atena ade san me ya wote soro hanom asi ha ya nti me dware na nso na fa hako atane ko se metena se na be ya nso ni be pie out nti me dware na nso na fa se na eko ade a chinso anu asan atena ha ya asan so ya adwuma amade na nso anye se bia me ni mo hwe me ni ba bi na ti nti na e ma ne basa mako school die minim se de nka ye fa so di ye huni ka ye huni ende enye ba bia me betena ya me di container ne be si ye no na ho no ye bola so enti wa wo hwe se de na tie ne sigu oni ade na ho no ye bola so na nam se mi ni ba bi nti ni nipa no so se omo mi mfa cement enye ho na ho nye kama na matimi atena na se ya mpo bi ni se mi ni che bia wo tumi okay nti obetimi anante akọ achi kakra mahwe che bia ubie pono na me fa so enante se ase me wia fom sa o wia fom se nya ade a se me ba no bi ni ha e fa hwichi amame a me ko be se yemfa ni se hwichi ni hanom na se wonkwa na wo hanom nkra no ko school na wonkwa na wana wo se bia o fad wo dem a wa me nsa we na asa breaking ntino aje se me ye me ho kakra se this o cute asesa aha kakra sa na me de bie pu na atwe me ho kakra on se mama mo abowe no nene na fale frase na be ya me twe me ho a metimi awure dem ho sa na tie awusia Edi pa first ne de na nsa na we no wo ho ende na metimi di peja nti nsa we no timi fanya hwe kra o se de metimi di ye ne se me som se etu afidie no so a na me de pam o de guide apam we no me de pam na hai no aye se no eno nko antumi mpeja
So eno je so so msi enti eno no eda ho se e wo ho ma me de eye because me dware a metumi ye ne sei e de ye sei dware so but entumi nya de bia emu odin se bia cap kura ni nsu ntimi mpeda so sanity alright ha usia minimse o enjoy interview na minimse sabi mama me asemi a o kan na o chim no akoma yie pa na seneda ye no seneda mo boye na yitimi so amanfo ase no next time around so ida bisa de be start manim na also omo bia wo bia no whether in kind or in cash say ye nyoma bi na pese wo de breme mami say sabi dan na wo kra na wo pese obetina me mami o sunyane na wo nti say wo dan bi wo ho say wo ba bi wo kra betima mind ne container yikrompa no ana say yesika form no betimi afre numbers ya ewo ye screen yisu na onso so woni yen adi enkomo me mama Felicia na me na twetwe nkomo na enim se onam ye ya bebre mu minha asem na bo mpisa because o hwe ne onam ya na je se areho ye pa na me da store dan we bi mu se no numu na mensa na sha ase ebuye na wo da store dan mu na mensa na sha ase ebuye na mensa no buye no na achese adware mpo ye medin tina metna movalanda no se adware na obi mimi na menim store na obi ko bo store na mane na obeyi mi nema egu abonten se mi nkome maame no mo samre no so na me wa ha e ma ha hospital no hwe senka omodi POP hye mensa no ama na yeyie nti omo hye immediate business date no ko mbe twa POP na nkansa no aye kama enam saa so nti ma me de ahopepre ko me kurom a na omo nya nwie nti na amansa no entimi nsi so enye yie nti saa nipa no me kan bibia na okachira me se me tena kwan na no wo dware ndi mbo na valanda me tena saa kwan na no wo dware no me se dan no nti sebi nipa na hu situation awom na wo tena enye dan mu honom animu na nka wadware anadwo na nka bia uya opepa honom no na obitimi ko bo dan wura man na dan wura so bitimi beyi wo numa gu abonten se ko kurom nko me kurom na bia ma me wan dan mu ho nti na eya asem bia ya rehosem na me ko nso a me ko tena odi be 4 years and over ansa na me maame no do me kakra na abinum so dondo me ansa na me anso me kakra na down me fa de be ye container ya me de tie ye adwuma se na be ya me ma school sem ebe ko so me nya kakra e be ji na insanity all right abus no de ma so mu panti na edu ba bia my ma adwin se me mpe obi fie tena okay me kakra metumi aye na nka matona hospital ha abusia nye easy senada mekan me say ufie kwan wa ya no hu se obi de wo de achi nipa so benya wa ne friare samre media pina tu ye nyina yanim okakra wa bia wo bia na manfa mo amame na yentimi raise some amount of money enfama no na ono so entimi enfa mo ano ho na ne ho ehwen no sempo se store bi kura na ono betima ye na nka wanya baabi adniti atoa anka na nipa chiye pa ana sempo se dan kra na nka obi betima han ama no atua some advance years of advance ama no na nka ono so akotina ma nka menim se enka be ye ne gisempa ye me di interview ni nyina esi ya hanom menim se video we so mma yen sense form nyina betima boa na yetimi come together as one family na yede aboa me maame media ne the Bonesman obeko your social media handles ni na Bonesman TV na ososo watimi akwa bi na waboa betima donate through the mobile money numbers ya ohu screen ase no na menim say at the end of the day no enkonim de bi nyina idea megma de ni nyina esi ya hanom yankopon kan ho na omaye nkwatente no maye ahode na intimi emfa nyina adwuma makra mu nyina bye bye.
interview a we so ani ji ho a wo modern aso beko YouTube no search for Bonesman TV, like it, subscribe it. Subscribe no so a adoma keto beba nchen na waboso no select all na ade bi ade betu obi an wonsa atimi akabi. Bo modern aso besan so a share.